yenu anu madane da nyina omutie yedumadi ne se adoye ya ade a wo nipa ni kwan sa wo twen ma obi e ka kire wo wo so ohunu wo kra mu se uyiye yu a waye o ka kire kuda wo nya wo nti nyina ye tie sompa ade timu nya de so me na boro wo so sa na afoforo komade won nanso awurade nim nipa bi se won se ka ne na afoforo nidi na onim se wo abadaye wa akoma pa na wadua no wo wonsam so obebo afoforo am won sa akọ wona no ti se ko ba se wonam na se oto nsa na etobi so a unua na otene ne nsa enso bi mu no na wadwen ne ho na amane yam kom aye ohia de na ode afutuo bi ba se de na mawiase eye fe na ewiase eye de ebi no se afoforo hunu a na omokra amen afoforo hunu a na omani age bi kom ni se wode eja wa hangi edidi eba ne sa obo ade owo soro ohira wo ohwe won sa no nwuma omani gina na omo didifo no nyam ma ye mfa so fidie mu anaze se bi wadwuma mu fidi se so omane ba sa afoforo na kombede won ndi awade asem se ya yiwu yamuma emane nye wakoma hi se obema sa de ni nti awurade nyankopon be hira wo nya do nsa be som nyina ebe ye hira ndi onipa bi a wote atrasefo asa so ade bi a wo ye fa adoye ho ne de na nya akoma pam abo obi tuo nim se esese onokura ya adoye esese obo afoforo enti no o kan yi no na ebe ye nhede ama ne se mikoye bi mahwe pambeza mekachi obi o tie anumre bi a se ade nya kyen a obi ne twopmo ni obi botom enti dane sa obi no ema obi ne nhire timatena wabobo ano no matter said ye hia wo wiase oso wo nkofo a obetima video mu wiase anse mo fra transport as so trust me obi da mpata dem but want to more they say from da obi so ba bi oda no de rubber na abobodua na atwa ho ahia e no odam it is also mpata dem na woda na nye papa de na to ani hwe de rubber atwa de ho ahia na obo nso wo de ne ye obi da obi balanda so ansa na de ache wo de wotu obi nche wo se ne yema nkoyi enti mesrew ba bia wo anumre ya wudie ye no eso chen obi de ndidua bibi obi abrabom ema ye nchim ansa na wate ase se awurade ahira ndo so otumi hira ofoforo sani oda solida bi a wo kire Kristo animu adom se wonua bibi wo obram on surprise wo abram on fa bibi nchewo na nka wo kire ani bagie no saa na obi nso asori anope wo hwe Kristo animu odan se won so beto no wadi mpo na ase mpropro wa ono so abefa adi anko no so be okay wa asetinam nti wa wo request kase afre awurade ho no yeketo ama onu afoforo no na awurade atima hweso de okase no ahye won nsam ye hunu ni se yofosu ye nya abrabo be ko promprom na awurade be pagya ne nsam ya yinkunim difo okay omna samwa for sure ye nche tifo ne ahwefo and for sure na asam na ode aba na se papa ye de ayo na papa ye na emu ahodo obi betima yo papa na oye na osan emimi woni trim ano de nyankopon so won pesa o minim se afibia na ebi mo ye for sure onim ye ne nipatuntum ne wade bi wo ye ho a emma uyi obi papa na SOMPA FM ye de hye ya dwem me kai se makonta bi fabroche bai na tale hye no se no de hye ne de on fama na mum so be mama de so kotofo from mama busia sa den o se Ghana se bi atale o de hye no se bi o de mama o so se me de beko baby ye wo sa dwene wo yitrim o so bi wo no ma gudem a ye ke wo peso o de ba bat ebi anoma na ba ebabua wo bi ba ye nya bibi de hye ya dwen mu se ade a me de aye me ho de me mfa ma obi ente na obi ye papa kra no so ampadu me bi ho so de o mo ka bi ho so ya ne kre ba de pese kan ade bi ekuta obia na wabɔ mpa ye gusu na do nya media na wo de be che ese sabe o to aponche na se onsa esa kuta ne duade a na se ntwa yi wo do nyankopon di wabɔ mpa ye edi enti na wo de ade be che a ofosu na wo san mimi ju nyankopon di na che ye nyina ye tie de pese kan nyina ne se edu sa mmeri a ye be di bronya ya ya na hu ye nwan bi ana kofie bi ma mfat ya na emu ya enunti ene ye tempenten kwa wo SOMPA chede ye be sre we ya ka che na menim se obi wo ho ade wahu bi penti ya na wo yi ade acha ya na ha no nenso ye be ka ne se bebi akọ ya amwa ne bia ne ne odombre ya enne de ye kan se nyankopọ ya adom ne ka wakoma na de ba ebia wo kwan bi mu atoto wo punu bi mu ato wo kredo bi ya kan sim ebia fe ne hedai nyankopon ebebie kwa ama abie ama o ma wa brochire ampabu okura na sabe ne bakura na sabe awo okura ma nanso benya maami bi obeye sa ye die wei enam sa ye die we behu na sabe
afin ko na wiye no na wanya ba na ato ne na so ti de pese kan nyina ne se adidie de ene de ye fra de enya nyanyankopɔ de adom ye nnuanum bebre nyame de adom omo uko bi mu fia sebe ne nkran maduane a wodi kwanya asam ketwa nanso behwe nipa da sani de ode akode kona no na no den enu nti ene ye yensagu yensayem se wode ampa uko baabi amwa uyi no ma wate se me ho ade mi yima obi emire bi atwam enka ho sunsuaso nanso ye gya sompa fidie so aka che se ye ne de empa bo atachire no ene nhira ne adoma obenya no eye more than that so be re na mo ofoso me dase hey eye kama pa na me de ofoso be ma me si adoye de ye mre ho da na papa ye nso no eni kwan so odasane bi a wo pe wo nhira e wo wie yase no wo ma onsem eye den e wo ho na ofoso be ma ewia so we no tresam na na ye de ye adwuma na nanom Muslim fo kenkan Christopher kenkan na nanom kola ba de ye den a wo se ko mo buku na na mo ma no wontwere mu se na wo so asa akotu mu nte no eye de ma wodasane bi ase wo behwe na watimi aye papa se be ya se de da ne da Bible no etu ye mfo se yenhwe na ya mre papa ye ho da wo ko ensama hodo bi a wakenkan no wo tresen mo kasa hwan na di nkama me asafo awrade bibia man hye na nemo ade a Job 41:11 no kan ye san so na wo hwe ensam dodo na ebinom akenkan na so matwerɛtwerɛ ho ani nyina no boy yen kokose yenhwe na ya amoa yen so fo so be ma obi ada bia wa moa ne nsem bia no ansa na abaji bibi kura nje sa wa bie won nsam ansa enti sa wa ambie won nsam sa wo ma ebeye den na obi ma wade a wasom enti yenhwe na yentimi mie yen nsam mfa ma afoforo me de da na da me se onmonya for Dr. Brother for Yankopon hira no pa eni so ade hunu ya wanya da ne da wase afeso a enye wono nko na de Yankopon wa hira no ede na kwa akoduro ne na busuafo ene adwumayefo ba enjoy nti no otre ne nkwa ban mu kɔ woni biefo so otre ne nkwa ban mu ekɔ enyanka ene nwisia ene wonom a wo mu kunu no mawu agya wonom emema krampa wonom yirem awu agya wonom ne makura no omu nyina bi so wo mu so nti ya say eya SOMPA chede 21st ya na ye cheche niema no ne date on the 6th akabe se na watwe mienu eda ye ni mamenka ne sa na chese ebre na sunte no ye ka kire obi a wo de ema ye se adaroma bomoden na fabra na wo de ba Nyankopon behwe so na wo hyiraw na wono mom ye papa no abribia papa di wo mo achi se wo ye papa bokwan di amaw wunchikafo enso baba bete so aba ama wono makase bia ye nana na se ye maame asemesi a wodi nkan ba ye no ne so mfaso bi ne so aba bi na ye tie ne ntofo so be ma me di se ne aka che omo di bia ba ne se Nyankopon enhya mo ye maame ba ko wo takra de ye friend mata da bia nkofo de omo de ye ba no omo frɛ no omo ka che ye da wono mu nyina ase ye ka che omo se nyame nhira wo mu nyina na emom wa wo de ma ye no so bomode ye SOMPA che de Nyankopon ye adoma 21st ye che ne mo wa wo ntwere within dem pa cho tam na pa ho wa twere within 21st no ene ye be chenti abusua mo fa bi mra na meka ye de no ho se be ye betimi adoso na so ni pampempema ya twere wonom de no so fo so me dase